Amoshe mama kwa baba Sekyere East TV Sofie Samkwa. We sabre ya ye wo Effiduase ye lorry station on mo ye market ye Effiduase Asante Effiduase market na wo Sekyere East district say no said ye ebrebi atwam honorable said yakan DC kaso mbubu na omasi na brosan nyankopon adom abrewa ayipuma kwam ama sabre oma paso nyina ama omo a omo mu nyina no bi afri store no mu a mpanifo gusu omo ye adwuma ha omo tutu na enche bia no omo bedwi animu ni nyina agu na omasan asini foforo we yi abrosan ana omo si ti ha ti enhye no ekoso ha Sekyere East district capital Asante Effiduase market ewo lorry station wono mo no eno na ne yemu ebubu ni nyina na omasan sinsa abre afi na omo paso ha omo yom beka dan ni nyina gufom na omo asini nyina foforo se de be ya kuro no eno so ebe konanim na edwadie so atimi akonanim enti mpanifo anamo a omo tuni se wo hwa omo age ho nyina ama stores ni nyina obi vacate obi afrim ha we stores na obi afrim ha ama omo age ho nyina nti mu a monim de ekoso wa achichiri wa benche no se Effiduase edwane yebu agu ni asan asi no abrosan ha nti we stores ni nyina no ha stores ni nyina no ya omu nyina obi afri stores no mu omu bu animu no na omasi ni nyina foforo ha nti we obi vacate obi afri nti se de ekoso no ye pesa motin se ma wodo ekoso wo Sekyere East eno ani Sekyere East TV wo like page na no follow page no e de amaye ha na odo comment aba nti sabre omu besi no abrosan ha nti omu gusu a omu ebubu ha sabre omu paso nti omu wiepe ha omu ebebubu ni nyina agu na omu asi no abrosan kama be ye fe ha so da be ya dwade be koso e wo Sekyere East ene ne mpatam nya edamase se Sekyere East TV da bia munya bre na motie na mo hwe nsema wodo a eba so e wo eye Sekyere East Asante Effiduase district capital ene askore ni nkuro nketu atwa ho ahia nyina eti workers ni gusu asabri omo ye adwuma yedamase koso ahwe Sekyere East TV like page ne follow e fama ye